Enuanom ne adofo amutie me. Medamo se papa se abri biara me wisa audio gumu a mutie na afi musa piepia so ede mama adofo. Me kai ubie se ane de di kan ya wahia me a edin no eye teacher Opoku uko YouTube a sanso na eye Facebook nso AKAN PROVERBS ena afi TikTok nso teacher Opoku 1 pomoden di machi na yensua bebre ene nso ba yebetutu no sre ene abasa yebepemu nyansa ehunumu ene ntiase no sei ena ebe no etiye na anka asantrofie ede takyiaforoboɔ na asɛm tu ne fie a wanhunu kanti ena yɛfrɛ no asantrofie na anka asantrofie ede takyiaforoboɔ na asɛm tu ne fie a wanhunu kanti ena yɛfrɛ no asantrofie ebeyi ne nkyerɛase yakora ene sɛn na suahunu bɛn ene yebetimi anya afiri ɛyɛ saa ebeyi emu ansana no mamini kan ma wo ebeyi ho abakwasam kakra ɛyɛ asantrofie anoma a wonim no ɛnyɛ saa na ne din na ne din ɛde takyiaforoboɔ an sei ɛna ne yɛfrɛ no na takyiaforoboɔ ɛyɛ wɔ hene ɛwɔ noma kurom wɔyɛ wɔ hene a ne ho nso ɛfɛ sɛdeɛ muhu aboa no anaasɛ anoma asantrofie no saa pɛpɛɛpɛ ne ho ɔfɛ paa yie nanso ebire bidui ɛwɔ noma kurom a asɛm kɛseɛ bi si yi a yɛde bɛda ɛyɛ nana ɛyɛ takyiaforoboɔ asɛm na meka yi o ɛmra asɛm bɛtɔ nana anim no nana ntimi ansiesie ɛma asomdwe ama ɛnam saa nti ne din asesaeɛ ɛbɛyɛ asantrofie kyerɛ sɛ obi a asɛm to ne fie a wontimi ansiesie moma yɛmfa asɛm yi ɛmra fam na yɛnte aseɛ ɛwɔ yɛn na amafoɔ yi ɛso hwɛ ebi a woyɛ kanifoɔ ebi a woyɛ agya anaasɛ ɛna bɔmmɔden sɛ woma w'ahoɔfɛ nko a enwie hɔ woma w'ahoɔfɛ nko a enso hɔ bɔmmɔden sɛ woma empo no akannie adwuma no wawudie no woma no nko enso hɔ na mmom wobɛpɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ nyansa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ade yie ato yie ɛwɔ mmerɛ a asɛm kɛseɛ bi ɛbɛsɔre mamenka asɛm bi ɛmfa nkyerɛ wo sɛ wohwɛ ɛne wiase yi a saa pɛpɛɛpɛ ɛna akɔyɛ ansa na yɛbɛma obi di berɛ no yɛhwɛ ne suku a wakorɔ ansa na yɛbɛma obi di berɛ no mpo na yɛhwɛ n'ahoɔfa a ɛkura no ansa na yɛde di berɛ no ama no nanso aboa patuprɛ wɔ sɛ ahoɔfɛ wɔ hɔ yi no ɛntua ka saa nso na mpanyimfoɔ sɛ ɛsono ɛyɛ suku nyansa ɛna soro efie nyansa mpanyimfoɔ ɛsan aka bio sɛ ahoɔfɛ enko ɛna afei nyansa enko ɛno nti sɛ woyɛ ɔpanyinin ehia ma wo sɛ wobɛnya nyansa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de nsiesie atumi aba ɛmmerɛ a asɛm denden bi ɛbɛsɔre ɛno nti mpanyimfoɔ san bu bɛbi sɛ ɛmmerɛ a ntɔkwadenden asɔre afiri kotia ɛba no na empo no emuayɛ enso ayɛdɛn asɔre ehyia no anaasɛ bi a ensiesie enso asɔre ehyia asɛm denden no a ɛba no minua ɛma w'ahoɔfɛ enso hɔ ara mɛmfa w'ahoɔfɛ ɛma ho safohene ɛfiri sɛ ahoɔfɛ wo hei no entua ka mɛmfa wo sukuu ɛnsa ho nsamrane ɛfiri sɛ ɛnyɛ obi a wakɔ sukuu nko a ɛne obi a wonim nyansa ɛne wiase no saa pɛpɛɛpɛ ɛne ihu no empo yɛhwɛ yɛ pɔtɔ kasa yi a ɛyɛ ɛnena mu no a deɛ ɔka pɔtɔ kasa no yie paa no anaasɛ borɔfo kasa yi no deɛ ɔka no yie paa no yɛbu no sɛ onim nyansa ɛnyɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna teɛ bɔmmɔden sɛ ansa no a wobɛyi ɔkanifoɔ bi no wobɛkari ne nyansa a ɛwɔ ne tirim ahu sɛ ampa saa panyinin ana saa etira esisuo yi no sɛ empo no ebire mu ɔden ɛsɔre ya ne ti obetimi aduadua mu ɛde nsiesie atimi aba adɔfo ani adɔfo ntam ana wɔ manfo a wodi wɔn so no obetimi de nsiesie aba wɔn ntam ana papa yi obetimi ayɛ ntotoyɛ
a ɛbɛboa adɔfo a okodi wɔn soɔ no. Menua, ɛmo obi a ho ofensisiw na afei unkukuru dibire kakraka bi ɛmfa nkɔma no ɛwɔ abere a saa dibire yi ɛbɛkɔ akɔhwan no na akɔgye no ɛde n'ato fam. Menua, menhwɛ obi so kuhu na afei ɛmmɔ no yɔyɔyɔ ɛwɔ abere a nyansa ankasa a yɛde bɔbra, nyansa ankasa a yɛde tena, nyansa ankasa a yɛde buman, nyansa ankasa a yɛde di ɛdɔm ano no saa nipa yi abɔ no. Menua, mɛnyɛ ho takyiaforoboɔ na wodi ansesa ankɔyɛ asantrofie. Bɔ mmɔden sɛ wobɛpɛ nyansa, ɛfiri sɛ nyansa ɛna yɛ adeɛ, nyansa ɛna ɛbɔ asɛmpɔ. Adɔfo a wotie, bɔ mmɔden ɛfa takyiaforoboɔ esuahuni ne hu sɛ ahoɔfɛ nko a ɛnso hɔ a ehia nyansa nso. Meda wase, medin ɛyɛ teacher Opoku. Bɔ mmɔden sɛ wobɛdi m'akyi na yɛtumi asua bebree ate bebree nso ase. Meda wase, bye bye.